Atiafo Yamama Trase a Church of Christ and I Christopher and a day and some pay bremui and some pa at to the say Mumacho Concono and Cassa. Other for no more. Ye friend who Christopher, ye him say, Yam fire by Yina Sonina near Truck Green. The Santi and a Peter Medican, a tray I 9. Imundu Bakun Cassache say, Sebastia Cowan Yacopan somewhere. And then there was a can say there when Yankupon Sim City. The Bassi as soon as Yankupon Swa, Yasumasa Hodia, or in Yankupon Diama, and Munyano, a Christo Diada. The Santine, Yanchira shall see a baby Sumino, I fire truck green. And as some of that pronounce one say, and ye here say, even yet to me, dear, every day and so, said a Christo Fuyana, and I Chiracuncrono, and I say, to me, am I? Na da se de tire no ene wo nua po nya ko ha wo nua koto ha saa so na mo nua ofori duma ka me oti akenten ho na anse na be fre duma di asi e be sre nua po nya ko no we di anim wo empire bom osoro hene edi ankopon ye da wase eja pa ye da wase se aya wadom ene wo boruhu ama na wotwe asan akọ apro abatwe asundwemu yede wase se da wo hwe ho ban wo boye ho ban na wo hwe yeso na wodi mayen e wa kwanhoro ina mu anaju fen so yeso se japa ko swara to ye ho fa yesinto ene yemra to nyina e che yen se na be ya be nya betumi afata sa wo ma sabre so wa ma ye ho kwan bio ene dey se eja e mehwe wo nsemu we ni yetu adwen ene kuma nyina hya wo nsa obatampa be sese ni nyina ma won sama ebebe ye nchen ejepa emeyen ye tiefo ara kwa endada ye kra na mo nka ye tiengu akomapemu na ye fa kwa dwendwim yie na ye ntumi hu anamon se ne ese na wiei no wotumi yetumi ebedu nchen se na wahye ato amaye no saa so ane ye de okasama fo yesu se wonsa ejepa ye sraw emena emfa na dwen enka bibi na mo fa wonsam kuto fa ne mu dewe firi mu bebe enya wonsam anadufan na japa ye wi edin dase ena ye amawo kan ye hu na fi ase na wi so ajapa wo de ye na asumdwemu na da yakosola eyiwaye ne edin dase enikabia amawo abre inara ye da wasese da wote ya dikopa Yesu Kristo dimute amen amen ye tiefo se dem di ka kire mu no Edmonton Church of Christ wo London ena de ena ensempe bremi kwasem ni ampa se ehia twimidie a ye twokunkun a ekita ye se eno ene ni Kristofo so ana ebra akabaye na otwe na Yesu Kristo wode eye nsempa ana ba oba asasi so ebekwa wie no woko ehia de mu akokyerechire ehia de mu ho no ena ye asofo no ene ngumanimfo a from scribes no eba ni nchen bibisa won se Yesu na hwan ne ma utumi se brasore dem ha na be ye nkyerechire na wunya sa tumi no ewo he sase mbisai ebra obisa ne si ya pe emuaya Yesu Kristo de ma won so ne se on so di on se mbisa se bibisa mo Yohane su bono anu wo bono onya tumi efri ehefa efri Onyankopon ho na se efri nipa na eye asofo mpanimfo yi ene enmanimfo ene mpanimfo ane wo asorefo dem ho nyina no wo asem no epim wo mo na wo hu se so wo ka se Yohane supo no efri eye Nyankopon ho a na eso wo gitutum se no kure trudo na so wo ka se efro nipa so a na eyam hihie ma wo mo se eye nipa na atwa ho no wo besi won abo akum wo mo sanse wonim se Yohane boni ni de ofi Nyankopon na baaye etumi na wo de yegma ni nyina no efi Nyankopon ho enti ni se enti emuaya a wo de ma Yesu ni se omunim na sasemi de kwasemi ni yadwun yiye pa asemesi jivwo entem ene Yesu Kristo se me ekasem bi kire yen sasem bi sei aye
Jewfo ya na se scribes yi ko bisa Yesu Kristo yi kan sama hodo mienu bi e kire ye na saa se mi no utimu se eye Jewfo yi ana se eye elders yi asore mpanimfo yi wo makanya sasempa si edi nya twemo mo ye ne to nchen a asa mo kan edimu why ne ma say to me na Yesu Kristo asem a odi ma o muaye no soso no eka asem bi kire yen emi ehu se e o si ehu se ade nyina mu no ye wutumi a edi ye Yesu Kristo asem ya o mu bisa ni emuaye o di ma ni eno man krobata ni enu ewo mu no utimu se ane Yohanes boni no Onyankopon ne ma ni tumi eye tumidie na onya ya ode ye na dwuma eno ne yehwemu a Kristofo no kwasem nie awose ehu se tumi bia no a ede adwuma bia no enkyerɛkyerɛ ni suban ahodo bia ewe mu no ewose efiri Nyankopon nkyɛn ne muaye a tosimienu so ne se da bi kura eni kwa se ye noma bia emfiri Onyankopon ho eni kwa se ye ne ye ya brabo ye nsem ebeka no eni kwa se efiri onipa da biara da ewose yenya nkunkun a odi ama ye ana se eye esempa ye kuta ye eni ye tumi twerekunkun ene ye tumi a ema emuaye bia ni se anti ene kinka Matthew chapter 28 verse 18 no okani trodo Yesu beka kire won se wode wosoro ni asase tumi nyina amame enti munkwa mamam nyina koka nsempa no Yesu o hia tumi freja no ho ansana otimdia yi bibia ebio yakinka Luka nwoma no etre aye enkuru mu ba ko no a edadi mi ehu se Yesu frɛ na suafo saa bre no ema won tumi se onkoka nsempa no na oni ahohomone so nyina eso saa so de kai bi wa Acts chapter 1 verse 8 ni so me dadi Yesu Kristo ka kire asmafo yi se munkotwen o Jerusalem na nkonkuru ba muso a wobenya tumi no efreja no ho na mode adi adanse efa nsempaka asempa yi ho free Jerusalem ako Judea ako Samaria ako asase so man nyina ani asmafo no utimu se ye hye wonbo se obenya saa tumi no o Pentecost da no no de adwuma kinye bia ni ye kai bi osusu a eye 2 Corinthians chapter 5 ana 2 Corinthians chapter 3 no ene mudo 2 Corinthians chapter 3 verse 5 no enso kasa kire se asmafo Paul o kai se bi o ka kire Corinthians no wose nye fata e fata si ebesusu bibia ama ye ho ne fata e fata no efiri Onyankopon ono na amia ma etumi se wonya tumi se woye apam foforo mu asomfo na emu no enye apam dada mu asomfo wei asem bia esi ehu se sanse me nyina no ye hwe ewiase asetena wose ehu se tumidie eyade a ehia ema abrabo ahodo nyina na nkampese nyamesom ana Kristosom ye Kristofo yi ye hia se yade bia be bia no eye tumi a efri twere mu eye tumi a efri Nyankopon ho Kristofo mu ma ye mfa enoma a emfri twokunkuru mu enye tumidie sanse ye Nyankopon no ye mfa amamre ensom no se de amamre kosom no dia ne esom no ye de kwa se de okan Matthew chapter 15 verse 8 and 9 no ebasa yesum nyina ne ye kwa hwe ne ye hwe ensore bebre a ohoi yetumu se Onyankopon ko frɛ yense yemra mesom no wonu na kwan so enye onipa akwan so Yesu ofrɛ o Kristo ni bia eba na hinie no mu se o mesom no wonu ni nhyehyɛ so ene na etumidie lukwasem nie yehwemu a
Yes Christo yɛkɛse yɛsom no a yɛntimi entia no kwan bia so da sanse Christo som woi ɛwɔ se yɛfa Onyankopɔn akwan so na mo onye onipa kwan ɛne yɛntimi nyina onipa ntam ɛne Onyankopɔn ntam ɛma ne nyɛ yie sanse okenka atwere na ɔka o Matthew chapter 6 verse 24 no wɔsi yɛntimi nsom ewiase ne yasom Onyankopɔn itie wo nyina ne sɛ yɛntimi nsom ewura no mo eni ewura de no ensɛm so ne yɛde Kristosom so afra ayi ne mienu nyina afra ɛba ne saa na ayɛsɛ yɛadwen kora bɛyɛ ntanta ɛbraso akristofoɔ ɛyɛsi yɛni ba yɛ ho sɛ ɛnɛ som ekura yɛ no ɛnya onipa som ɛnya onipa nkyerɛkyerɛ ɛnya onipa tumi oniadɔfo a wutie me anwumre yi tumi a wode som no minua ɛyɛfiri Onyankopɔn hɔ a na sɛ ɛfiri onipa sabre no ɛyɛsi ehu sɛ yabrabɔ yasetena yɛne yɛ bia no ɛwɔ sɛ ɛyɛ Onyankopɔn tumi ne Onyankopɔn ahyehyɛ so yɛ manfato ho a yɛhwɛ na wiase mpo a emra a edi onipa so yɛmfa ne sɛ ɔman yɛhyɛ mmara a yɛkɔmmra sɛ bedwam ne yɛkɔhyɛ mmara a bɛma ɔman no anya nkɔsoɔ obiara mfa ne tirimu anya de wɔpɛ yɛhyehyɛ mmara hodoɔ sɛdeɛ menu mienu no ɛba se yɛbɔ yɛn bra yɛhwɛ mu a ɛwɔ sɛ menu mienu no yɛgyina mmara a aban no bɛhyehyɛ wɔ nnwuma ɛne abrabɔ so bebree mu ɛwɔ sɛ yɛnya tumi a edi yɛn so wɔ yamamuo mu aban mu mmara afei so ɛsi ehu sɛ nneɛma te sɛ basabasa yɛn nyinaa no ɛsi nya mmara ɛwɔ sɛ ehu sɛ ehia mmara a ɛbɛtumi akɔ kɛtɛsehyehyɛ ɛnoɔma sɛ ebinom ɛto mmara na deɛ kwasi broni ka sɛ tax krasi etua no ɛtoɔ enyinaa mmara ɛsɛ wɔ hɔ ɛwɔ sɛ enya mmara ɛma akokansi ahodoɔ te sɛ football kutukubɔ ɛna afei so akanse ahodoɔ a emirikatuo a nyinaa no ehia mmara ehia tumi a bɛbɔ ho bai na si yɛpɛnokura onipa ɛsi ehu sɛ yasetena ɛwɔ sɛ yɛ no korɛ wɔ awurade mu yɛnya tumi a efira awurade nkyɛn ne yɛde asom no adasa mmara ɛwɔ hɔ yi ɛno na yɛ onipa akwa nkyerɛ wohwɛ mu a sɛ mmara ni hɔ a yɛntimi nsom yɛ Nyankopɔn da biara da ɛno na Jeremia ka asɛm bi wɔ Jeremia chapter 10 verse 23 no bɛpɛ sɛ yɛbɛkenka hɔ ne yɛhwɛ onipa esu akora ekuta yɛn na hyɛ yɛn nneɛma hu sɛ onipa no yɛnamɔn ne yɛasetena yɛnsuban ne yɛabrabɔ sɛ na esitie yɛntie Onyankopɔn asɛm Jeremia woma etrɛyɛ edu enyimu aduonu miɛnsa no Awurade mahunu sɛ onipa kwan ani ne nsɛm saa ɛne onipa nsɛm sɛdeɛ ɔnamo a ɔbɛtutu nanamo afa ukwasɛm no onipa he yɛnamɔn yɛ ekuta yɛn no yɛni baabi ade fo so Onyankopɔn asɛm ani yɛ so a wei ɛka kyerɛ me no mmienu sɛ adasɛ wɔ wei ɛwɔ sɛ Onyankopɔn tumi ɛna edi yɛn so si yɛnyɛ ne saa ɛne na amuye kɛseɛ ɛna bɛba yɛn so ɛmfato ho a ɛwɔ hɔ a ɛbɛhu ne nɛ koraa bi ne sɛ yɛhwɛ ɛyɛ the book of Judges etemufoɔ anwoma yi a ɛyɛ eti anaasɛ chapter 17 to chapter 21 no ɛkyerɛ esu hodoɔ bi wɔ hɔ a esiyɛ Israelfoɔ no ɛbrɛ so kanka Judges ana Judge chapter 19 verse 30 no ɛka esu bi kyerɛ hɔ ɛmi ehu sɛ onipa yakwan eni yɛ nsɛm saa brɛ no na ɔman no mu no na judgefoɔ ne ɛte Israel man so na ɔkyerɛ sɛ saa brɛ no ɛyɛ sum kabii na ɛwɔ ɛyɛ Israel man no mu san sɛ wokan kyerɛ no a ɛyɛ abosomsom
eni suban bone eno no ma fin na ahye o man no so ma kinka Judges nwoma no chapter 17 verse 6 Judges chapter 21 verse 25 no so eka sem bi kire yen na be pese ho de ye be kinkan na hwe asem ho Judges chapter 21 verse 25 no yenti onyankopon asem atemufu ahoma ya Judges no etre adonu ba ko nyima adonu no enanu mu no na ohin bia ni Israel ento biara ye de etene e wona ni so eda wase so ho ohin ni ho enti mra ni ho enti oman no egbajebe ya no make say confusion ema obia ye de ope because menie udo mosuko a enoma hodo na sisi ye ema won de won ma abosomsom ebirim kura kofafa yire no mfiri aman hodo so abra onyankopon asem ema won kwan ebirim fa ma omumfa kwan enkwampa so na kinkan Judges chapter 19 no verse 1 kono a eba se eye osofopon bi Levite no wote eye baby wo Ephraim wo sabri no mu okofa empra no fa ne mpra no woni ne mpra ko di ni papa nchen enafu kakra na woni ne mpra no every ni papa ho akọ eye onunu kurom no ekwan mu no oto hye ne yiri so ekun no etwitwa ne hunam na basa ne kon ne ti ne sre na jonku twitwa mu maako dumienu na do ye ne se opitigu eye Israel man mu because meni we am samu a ensi eye Israel man mu da we no nyina kire se emra ni o man mu a eno ma ejaye no na se o ma ho kwan se wode wankasa wadwen ebabo ho bai abra emra pon efiri nyakopon eni wuso a ene na kai se amumuye awudie basabasa ye nukure nie nukure edie no ebi ma wabra bom da biara da ene utimu se ye wosuba ho do bebre awe mu a enye tumi a efiri onyankopon wonti no ama ya fa suban ahodo awo yen potemu ana yebusua ana se oman no mpa yetimu no ye hwe ni yi a enke yemfie oyi awarejaye ene aware ene mofra aso odin omunyina hia tumi bia ebema wa kwankire ye hwe eye amamuo amamuo oyi enke yade bia ehia tumidie se di oman bia so ye hwe mu a basabasa ye oyi esi ehu se ye hia tumi ebetimi asesa saa no ma no wani a ontu ato ye wotumi bia wonu soso ema wa kwankire enwuma ahodo ene ye banks sikakra bia no wenu nyina no si yenye tumidie ebema enoma koso a menu awutie me utimu se ede basabasa ye ene ba oman mu isa enti ye nyankopon ye so no no esi ehu se ade nyina mu no ye twere konkron no ene ye tumidie ewo ye so ne sa mane sa ene mu me nhwe ene de ye koso si ye yesu bo a twere konkron kasa kire o Marko nsempa no Mark chapter 16:17 no wakase bi kire ye sa so na Acts chapter 2 verse 38 sa so na Romans chapter 10 verse 9 sa se me nyina no e kasa kire ye nse e wasi ye gidi ye sakra adwen ye pa gidi emuka ye nyasubo nanso na de na ekoso ye nsori mu ye timi chinkwada awo nge bo wansu efuna wawuda ososo ye timi bonasu sa ni pa yahudo yi wo mu etimi esakira adwen oni ma twi sakira onyi se obedi asem na die na hwe mu mpokura so a sa ni pa yi ontimi pa mu nka de biara da enso ne
ene ye koye nsofo yi mu ahodo ye bo enkoda asuo sanu mo nyina no esi ehu se enye tumi a efiri Onyankopɔn ho na enye tumi so a o kire kunkunu mu ebia yakinkan ba bi te say 1 Corinthians chapter 6 verse 9 e ka kire say emema a oni mema da emema a wari wo ho mema no kire kunkunu ma ye nkwan ema saade no enye ho enso ne ensori ni bebre eno no muguso ye wei nye tumi a efiri Onyankopɔn wei ye tumi a efiri nipa ebia well, 1 Corinthians chapter 14 verse 34. 1 Timothy chapter 2 verse 8. Ekani trodo chire eni moda ho. Se man nyina no oma oba kwan ema oni asafoso. Oma oba kwan ema ne mmompa ye. Nanso na die na ehu. Ene yesi ma bishops. Ekwase meni udosikwa a wonim nyina kasa chire ye nse. Enye tumidie a efi Nyankopɔn ho ne nsunsuanso a de ba no me ne umie ne atiasi man kyerem kura na obohu ne ye koso enam se ye ni tumi a ma yakwankyere na obia bɔ ne tirim ye de opɛ no ye de twekoko na to nkyɛn no e de noma su ahoduo bebre na eba ebrei ebi kura ne se ye kinkan ba bi te se 1 Corinthians chapter 13 verse 8 ekono wase enkom hyewoyi ebagu kasa fufuro ebejai nimdie ebesa wasisa no man nyina betwam nanso ne ede na ekoso enkom hya hodoɔ enkom hya brane enkom hya tuntum enkom hya mde ani hɔ enkom hya a asini trase na ekoso nanso hwɛ mu a Bible ne kyerɛ sɛ saa no man nyina no ebetwa a wakyerɛ mu wɔtwe kunkunu mu amiahu sɛ ebetwa Paul etunubu asi kyerɛkyerɛ mu wɔ 1 Corinthians chapter 13 verse 13 no wo ma no trodo me yati ase se ye wie pe ne ba enoma miensa na betena hɔ saa enoma miensa yi ba ko no odo de etoso bio ni gidie de etoso bio ene ni daaso na mo mienhwe ni yie saa nsɛmi se trodo si agidi atum se kasafufuro yi ebetwam enkom hye ebetwamu a mumihwe asemu ye ni nso 1 Corinthians chapter 13 verse 13 no ekyirekyi mu defe ani ebinum kase Kristo ba entoso mienu no anu na ma saa no mani nyina begyaye na saa ne begyaye a menua wutie me dwene saa asemu yi pa ampa Kristo ba odo no de ehoda na Kristo ba ka hu se ye hia gidie ade a wogie die no aba na wode gidie ne yede afei ani daaso doni ka se hope no ade a oni daso se beba no aba Kristo no waba na wode ani daaso be ebio na etwan minua wotie me mpese saa asemi wonti ase kura ne tie ni ye na tie asemi kwesi broni se please don't miss this tie ni ye pa hwe Yes Kristo ba ayetosi mienu ba enoma nyina sa ewo bi se odo ne de betena ho ne kai se gidie de enya de yehu eni daso de aye twense baba ne se sa gidie nya babeduru a ne eni daso ayekuta yen eno soso aba Kristo ne ye twen no ode enkwaje na ba ne de eni daso be na wo twen ahori kire yen se sabia yi no e kire me ati ase trodo enkomhye no ajayo sa kasafufuro no ajayo ni emunam so e di bre ni paniso no twere di adanse e mahyenkom no di atwere no kasa kire won no na se wonti ase a wo de ka no emprenson eno na Bible no kasa kire yen ami ehu se asem ni ye kan baako mienu miensa enan enum ensia ekonson no a eka yetirimu wo the 1 Corinthians chapter 13 verse 13 no kinka ho mprenson botuma hu se
eye twerɛ eye New Testament e kura yi eno na o kyerɛ sɛ enu ba de eye kasafo no begyae de enkomhye no begu saa no mani nyinaa begyae nwoma twerɛ kokoro no enye yetumi a ebegyina so ne de aso me Nyankopɔn yesinya tumi die ya menu ya wutie me ebeboae ama yakoyanim ebema boae ama yenkwagye na dimu na mo me yemfa ye ho ento onipa nkyerɛkyerɛ so ne de ye ho to onipa nkyerɛkyerɛ so de a ene ne ye betotwe kokoro no so ato atwene sa ene watwerɛ no ye 1 Corinthians chapter 1 verse 10 no Apostle Paul otwerɛ kɔma Korintifo e sɛ Korintifo amunti asema mi kan yie pa me di akotosrɛ me esrɛ mo sɛ enuanom mo nyinaa nya baako ya Awurade Yesu Kristo mu na mo no ma nyinaa nya baako eni kwa sɛ mo man papa mu ba mu ɛsɛ bu nyinaa mo de nyinaa ɛyɛ baako na wa mu maten wo saa no me ho na ebede yaka no ensem baako ebede ye nyinaa yɛ baako si enya mra si enya twekunkura me ya ma ya kwankyere baako a menuanom eye afabuo ne de be ma yen ebeka se hwe we no mfrɛ ho Kristofo de omo ye ni na ye gyina twekunkura ye tumi nsu de a emma se ibebu ya ten wo no ma bi a enida hɔ da biarada mum ye hu se Onyankopɔn asɛm ene ye tumi a ye baako a ye se me no mienu nyinaa no ye gyina so ye fa saa Onyankopɔn asɛm yi a ye mo asu abra nipa no wo yakoda a on te hwe a o sakire na bi on pa ni gide mu kae si ye fa tumi baako yi a ye ma mema enware ware si ye fa tumi baako yi a ye beti ase ehun se esum bia no o se merema ne ma ensa ahotie so edi animu Apostle Paul o kan sa asemi e kire yen se ikwasem niye e wo se nya tumidie baako pɛ a be di yeso esi ye fa tumidie baako wo asori mu a e betime hu se asomafo no eno no omo yeye asomafo ye baako ye hu se asomafo no we si me kwasori Pentecost we si me ko Yehowa dansidi we si me de meko eye Methodist we si me de meko eye dansebre we si meko kankanyame we si meko de mahunu na meka we si meka de menteye dabi arada mumi yanhye no nso e twerɛkonkro no ena ye tumi a ma ya kwankyerɛ ene kane edi animu ene ye tumi wo 1 Corinthians chapter 1 verse 21 no Apostle Paul was aka kyerɛ wo mu Korintifo mo hwɛ ne yie mo ma papa mo ma mu na sɛ mo ma papa mo ma mu a mo hu Onyankopɔn nyansa ene nimdie no a wɔde ama yɛ no na etwa sɛ ye fa Onyankopɔn tumi so na kyerɛ nyansa kwan ye hu Onyankopɔn a we nyansafo enti wɔka etu wɔnfo sɛ ekwan bia asum no si yamfa Onyankopɔn asɛm a ye bɛda ne nkwasiafo ensɛm a ye ka nyinaa no ye betwa ho mpa asere yɛn tie mi ye pa menua wutie me tumidie eye di sɛm a ɛsɛ efiri Onyankopɔn nkyɛn ɛno ene mama Kristofo aye baako ɛno ene mama nipa nyinaa hu sɛ ye Onyankopɔn amomi enka hu sɛ ye won hyehyɛ ne ntutu bi wo a ɛyɛ abanbɔ ɛma onipa na sɛ ye ka ne yi a ube hu sɛ ɛyɛ Kristosum wei gidie ɛyɛ de a ɛsi hu sɛ ɛyɛ die ye hunu ne enso ye wa wrehemu sɛ efiri Onyankopɔn hɔ ne no ne nsɛm pa a wo ka kyerɛ no ne ye begina so ne ye de asom no abrabo ye mu wei se besu ɛyɛ Awurade Yesu Kristo ani a ne wo se ye nya tumidie a ne nsɛm pa yi a be kan ye bom ame aye baako na se ye ba se ya mfa nsɛm pa yi ne ye nyina so ɛno ama ye tumidie ama ye de a menua wutie me ene ne yesom no abre nyina ne bebo gibe yisa anti na osomafo Paul onde otwereye koma akolesifo yi wasi ade nyina mu no
mo nyan wo ye wurade Yesu Kristo din mu wei ena e kire yen se Kristo din na ekuta ye no eni tumi e bo mo bia hunu se ampa efiri Nyankopon wo ne kai 2 John verse 9 no oka wo se de ofum no antra Kristo nkyerɛkyerɛ mu no no ni Kristo yamo no de otra Kristo nkyerɛkyerɛ mu no oni na wagya no ena wo ba no Kristo sumoi mumie hwe ni yie na nya enton Kristo sumoi enya aduana enya bretuo enya asona enya koona na enya asechiriye mumie hwe ni yie werim nyina no ye ka nton a enton bia wo de ebo enton bia wo na mamre nanso Kristo sum de nya saa na tie bia me de masem kwa wiye yi na de me ka nyina na me yere de ewo sum kwa na kai se oman oho na yeni mra ewo mu a yeni tumi a yedi oman so ade na besie kai se oman oho na se oman no emra oho na mfa nya dwuma a hwamfoni woni so de na besie oman no mu woni ye ko sukuu yi se wo ko sukuu na se wa ankoye nsohwe ampaase a ebe de ehun se wakon masua mu ene me bisa wo se wo koyere sabia na wako doctor ni ho doctor wako sukuu na wa feli ne nsohwe wadi nkuguo mprensia na wakase obe operation amana pa we mu ana minim se obakase da ebida san se o mini adwuma mu wei na me kai me nua cha so fosu na se bi o ka kire me wasi hwe se football akansi owei si eba besi ni referee ni linesman ane atitirofo moda akansi yi anu a menua die na office besie na ebreben na ombati ase ahyase ebreben na ombapon awie na ebreben so na ombehu se wei na edi nkunim se ba se obi fumu a obi kotia ne yonko a obi nya corner obi nya penalty a obi nya offside tumi ben na ekire saa go kansi mini awutie me wei na kwasi broni kase non starter neni kwa se ye hyase ye kura mpo mumien kai hu se tumi die na ye ade nyina ma eye kristofo ni se anti anwumre yi muma yemfa eye ye twa konkrin mumien fa onyankopon asemi enye tumi a ebabo ye ho ban abre nyina medamase anwumre yi Edmonton Church of Christ na di enchechiri brave mu hwe akira kwan ya telephone number ni 07956 960070 Mrs. Debio 07956960070 NA 07869 407015 07869407015. That's it. Mo Ghana so mutumi frɛ 024863670 Mrs. Debio Ghana mutumi frɛ 024863670 anase mutumi afrɛ 0208 208280 0208 208280 mo Ghana no mutumi frɛ yo Church of Christ bebre o le den first way mu ebi wo eye Mitchem asafu bi wo Croydon ebi wo Tooting asafu bi so Lewisham yo asafu bi so Thamesmead saa ne obi wo West Ham yo asafu ebi so ewo eye Tottenham Church of Christ for as wo ho saa ne obi Wembley ebi wo Camden ebi so Milton Keynes mufri anwa trofi a ebe chi won akira kwan saa so na asafu bi so atu atise wo ye UK ha ma nyina anwumre yi Nottingham fo tie yen Manchester fo so tie yen Leicester fo so tie yen Telford fo so tie
Birmingham, Coventry, nyina asafo bi wo ho. Mo frɛ ya Sheffield Force wa ya so e be chi wo nyina chira kwan. Saa so na safi atu otese ni kan ebi owi ase fa nyina. Italiano. See, yam do ase. Nanu da butie yen Italy o mine so the potem biara Kristo safo ane se chiro Christ ebi e wo ho. Se na da ye tu dwa no. Mo frɛ ya e be chire wuchi akwan wo Zopola, wo Pordenone, wo Coleliano na fe aba Vicenza. Wako Bassano, any Padova, go in Safru bi ewo, woko Verona, in your Thomas Aye Crado. Nafi wako Bergamo, any Milano, aye Crocassia, Tosu mi, no. Afe Usan Uchibioa, Wabeto Palma, aye Reggio Emilia, Modena, any Bologna, Afe no Conference, and I say Florence, also a be ewo. Afe uko Rome, aye young Capitano, Sans Hosuntino, Botem Bebre, was of Nibi ewo. Saraso na usane ko ase obi mu a wakoto Napoli aye Napolitan ye ne adwo aye Crado say na the same crowd friend obeje so afi no usane akọ ase ho aye asasina nsu etwom ehia no Sicily Island ye wo Catania Messina Palermo any Port Saracusa ye ne ko Rome kopi ho no o ina Church of Christ bi o ho mo an wo Italy man no mo fra ye na ye nkyere mo na mo ne won ko din sawoso ye dem ase Yo saraso na safi bi so Germany Hamburg for Wiesbaden in Frankfurt, Obuso Stuttgart, Munich. Sasuna Safu so Munchen. Mo frɛ becho nyina kyire akwan. Ebi wɔ Essen. Afei so mo amwo Amsterdam Bama asafu bi obi wɔ France. Sasuna bi wɔ USA. New Jersey. Mo frɛ becho mo telephone kura New Jersey phone number ni 001 973 204-9223 USA New Jersey. You see one number this you 001-973-204-9223 USA New Jersey for number no. Mon frère na mo pese mo sua chokunkun kura so a e babo mo motumi asua untua sika bia anwumrei yenye de enchechire bremo no onua ponya kona mote ne nka ode mpaebo ene hu sunsuaso ema amu yi saa so na mote onua koto aso nka ono so de akenka asem ene hu sunsuaso amu ema amu no saa so na onua brightness aso ye crash pani le yemi oti akenten ena mde nsempei bremo adom bobro hu ni asumdua efi Awurade Yesu Kristo enka ene ne de nyina yeni mwadi nkra